Deuteronomy ti aduonunkono. Ye ne apamo a Awurade hyɛ Moses sɛ ɔne Israelfo mpam Moab asase so nka apamo a ɔne wɔn pam Horeb ho no mu nsɛm no ho. Na Moses frɛ Israel nyinaa ka kyerɛ wɔn sɛ, Moara mohunu deɛ Awurade yɛ Faro ne nkoa nyinaa ne n'asase nyinaa mo ani so wɔ Misrim asase so no nyinaa. Nsɔhwɛ akɛse a w'ani hunuyɛ, sɛnkyerɛnneɛ ne anwade akɛseɛ no. Nanso adi besi nnɛ Awurade maa mo akoma a enim adeɛ ne ani a ehunu adeɛ ne aso a ɛte asɛm. Na mama mo anante ɛsrɛ so mfirinhyia aduanan. Mo ntoma nsu mo ho na wo mpaboa ntete wo nan ase. Mo anipa ano na mo anom bobesa ne nsa biara. Na mo ahunu sɛ meni Awurade mo Nyankopɔn. Na moduru ha yi no, Hesbon hene Sihon ne Basan hene Og firi behia yɛn bɛne yɛn kwen na yɛkum wɔn. Na yɛfa wɔn asase de ma Rubenfoɔ ne Gadfoɔ ne Manasefoɔ abusuakuo fa sɛ oni so. Enti monhwɛ apam yi mu nsɛm ni so, na deɛ moyɔ nyinaa awie mu yie. Ɛnnɛ mo nyinaa mogyina Awurade mo Nyankopɔn anim. Mo atitire, mo musuakuo, mo mpanimfoɔ ne mo ahwɛfoɔ, Israel mmarima nyinaa, mo mma, mo yerenom ne wo hɔhoɔ a ɔwɔ wo nsaban mu, efiri duabuni so kosi wo nsusafoɔ soɔ. Sɛ wobɛhyɛne Awurade wo Nyankopɔn apam ne ne nsi a Awurade wo Nyankopɔn ne wo repam na oredi nne yi mu. Sɛ nnɛ ɔde wo resi hɔ ayɛ ne man, na ɔno nso ayɛ wo Nyankopɔn. Sɛdeɛ ɔka kyerɛ woɔ ne sɛdeɛ ɔkaa w'agyanom Abraham, Isak ne Yakob ntam no. Na ɛnyɛ mo nko na me ne mo repam yi, na meredi nsie yi. Na mmom, me ne wɔn a wɔne yɛn gyina Awurade yɛn Nyankopɔn anim ha nne yi, ne wɔn a wɔne yɛn ni ha nne yi. Na mo ara munim sɛdeɛ yɛtena Misraim asase soɔ, ne sɛdeɛ yɛtwaa amanaman a mofaa wɔn mu baeɛ no mu. Na muhunu wɔn akyiwadeɛ ne wɔn nnua ne aboɔ ne dwetɛ ne sika ahonini a ɛwɔ wɔn mu no. Na monhwɛ yie, na ɔbarima bi anaa ɔbaa bi anaa busua bi anaa busuakuo bi antena mu a wɔakoma redane nnɛ afiri Awurade yɛn Nyankopɔn ho. Sɛ worekɔ akɔsom amanaman no anyame no, na nhini bi antena mu a ɛso ɛborɔ ne ɔnwono. Na sɛ ɔte nsie yi mu nsɛm no a, wɔanhyira ne ho n'akoma mu anka sɛ, menam m'akoma din yɛ mu deɛ, nanso menya asomdwoeɛ. Na wansesa deɛ wanom ne deɛ sukɔm de no amom. Awurade rempere mfa mfiri no. Na ɛno de Awurade abufuo ne ne ninkontwe bepunu onipa ko no. Na nsi a watwɛ no nwoma yi mu no nyinaa beduru no. Na Awurade bɛpepa ne din afiri ɔsoro ase. Na Awurade bɛyi no afiri Israel musuakuo nyinaa mu ama bɔne. Sɛdeɛ apam a watwɛ no mmara nwoma yi mu nsia no nyinaa teɛ. Na sɛ awɔ ntoatoasoɔ a ɛbɛba, mo mma a wɔbɛsɔre adi mo akyire ne ɔnanani a ofiri akyirikyiri asase so bɛba no hunu asase yi haw ahodoɔ ne nyarewa a Awurade de aba soɔ, sɔfe ne nkyene, hyia a asase ne nyinaa ahye a wɔnnua so adeɛ na ɛnsoɔ, na wura biara mfifiri soɔ, sɛ Sodom ne Gomora, Adma ne Siboim, butu a Awurade de n'abufuo ne n'abufuhyia butuiɛ no a ɔbɛka ho asɛm. Na amanaman nyinaa bɛka sɛ, adɛn nti na Awurade ayɛ asase yi sɛ yie? Abufuo kɛseɛ hyehyɛ yi yɛ deɛn? Na ɔbɛka sɛ, ɛfiri sɛ wagya Awurade wɔn agyanom Nyankopɔn apam a oyii wɔn Misraim asase soɔ no, ɔne wɔn pamyɛ no. Na wakɔ akɔsom anyame foforɔ, na wasɔre wɔn, anyame a woni wɔn na ɛnyɛ ɔno na ɔde wɔn maa wɔn. Na Awurade abufuo dɛre tia asase yi maa no de nnome a watwerɛ no nwoma yi mu nyinaa baa so. Enti na Awurade atutu wɔn afiri wɔn asase soɔ abufuo ne aboɔhyeɛ ne abuhuro kɛseɛ mu, na wɔto wɔn agu asase bi soɔ sɛdeɛ ɛteɛ ne yi. Noma a ɛhunta yɛ Awurade yɛn Nyankopɔn dea, na deɛ wayi no adie no yɛ yɛn ne yɛn mma dea kosi daa. Sɛ yɛni mmara yi mu nsɛm nyinaa so.